Meet Charles Show ɛna wohwɛ. Oh, onua akwaaba. Na ma ba me nua baako. Me mefrɛ no vintage. Vintage one. Ebi ɔno ɔno abɛbɔ ne din ama obi atie na yɛato dwumadie no so. Pacho, ɛfrɛ me Entry Junior Emmanuel. Entry Junior. Edin a mfa sɛ ɛwɔ nkrataa so no. But God so deɛ obiara frɛ me Kwaku Junior. Kwaku Junior. Anaasɛ Oluwa. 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 Oluwa is involved ampa. Nti sɛdeɛ obi kan no, obi nsi todo matoa. Kwaku Junior, KG ɛna ɛna bɛkasa yi. Nti KG akasa wie vintage. Mo de mefrɛ no vintage baako pɛ. Ɛne no bɛdi nkɔmmɔ na yɛsua biribi afiri no hɔ. Ebi ɛhɔ a wɔhwɛ me so so bɛnya biribi atie na wɔsua biribi afiri mu. Nti gye mmerɛ na gye adwa na yɛnto yɛn nkɔmmɔ no so. Metwa me ho ba kakraa bi. Ah, vintage. Vintage one. Ma kyini Accra, makɔ some bars and pubs. Kumasi deɛ nso hɔ na yɛdi agorɔ. Sunyani, Koforidua, ɛhe na yɛnkɔeɛ. But ma ba bɛhu ha sɛ m'ani agye. The environment looks so natural. The way a wɔsi de bamboo na design ha sei, the chair, sofa ne ho, hwɛ fam hɔ, floor no, the designs a ɛwɔ wall no ho. Wote ha sɛ wote sɛ wote African pub bi ankasa, like bibini na ahyɛ da ayi bibini nsa ano. Ɛdeɛ na ɛbaa wo tirim, deɛ na inspire wo, motivate wo ma yɛ biribi sei wɔ Ahafo Goaso? Okay, right from me service, meyɛ service wɔ GRA. GRA, Goaso, okay. Goaso. Meyɛ wie na sɛ agyaeɛ man mu deɛ wowie school a, afei na woba abɛpɛ adwuma ne saa nneɛma. Nti right from time a meyɛ service na meyɛ m'adwene sɛ mewie yɛ a, ɛwɔ sɛ me start business bi kakra. Nti ɛnkɔpem time a ebi a aban bɛfa m'adwuma no, na ebi a meso wɔ biribi kakra a mede bɛhwɛ abusua. Nti mewie service na me started with boutique. Ɛna mebie boutique ɛna kakra kakra. Nti COVID ne baeɛ no, na boutique no ɔn sɛ na ɛnkɔ saa. Yɛnhyɛ da koraa nya nneɛma na yɛatɔn. Nti ɛmfa sɛ profit kakra na mewɔ na mede bie mini pub bi. Ɛmfa sɛ ɛwɔ na ɛwɔ anim ha yi a, wohwɛ anim hɔ a, bɛhu sɛ ɛda hɔ kakra. Nti ɛno nso so ɛkɔ so a, ɛyɛ abɛduru bɛyɛ Xmas no last year, ɛna me saa gather profit kakra na meyɛ sɛ no mɛyɛ expand no, mayɛ ne sei. Ɛna meyɛ expand no, Nyame adom, ɛtumi bɛyɛ sei. So you beginning with a very small pub. Small pub. Ɛwɔ tuma bie mu kɛseɛ sei. And the boutique was the beginning. The beginning. After boutique no, I think sɛ mede barbering shop so bɛhyɛ mu. O de barbering shop so bɛhyɛ mu. Ha, nti right after barbering shop no na mebie the small pub na ɛne ada ne vintage kɛseɛ yi. Nti boutique no da so wɔ hɔ no? Ne nyinaa da so wɔ hɔ. Barbering shop no so wɔ hɔ. I see. Atiefoɔ, deɛ aberanteɛ a yɛ na Ahafo Goaso no so na ɛyɛ anika. Ɛbɛyɛ nkaa dum ama Goaso man mmerɛ biara. Mɛkɔ no ma saa aba because deɛ mehu no ha sei no, mentaa hu bi wɔ Kumase ne Accra mpo. Ɛyɛ natural environment. Nti basically, bar no, deɛ na motɔn? I mean, pub no. Oh, ɛtɔn non-alcoholic beverages ne non-alcoholic beverages. Ne alcoholic beverages. Non-alcoholic beverages, yeah. Ah, wei deɛ na me ɛni sɛ mebusa, but agya obi no deɛ ɔtɔn. Yɛ mo sɛm bi na bi na wɔ nsa powerful bi hyɛ baabi. Wɔ nsa bi a yɛ heat agya wɔ a bi amanfoɔ no sɛ wɔtɔn bi wɔ ha so. Nti na ɔsɛ yɛ mmaa tiefo ho sɛ yɛwɔ vintage pub anaa vintage bar. Me dan ho kakra bi aba ne atoa nkɔmmɔ no so. Vintage. Wakasa pii na tie o yɛ na wiase no obiara wɔ deɛ ha no. Obiara ne deɛ ha no. M'ani abɛka ha baa yi so kama, ɛso ɛfɛ. Na ho boutique no wokae mekɔhwɛe. Ba deɛ na how what are some of your challenges a wo face wɔ ha sei? Oh, challenges deɛ, ɛnneɛ yɛmfa no sɛ yɛ bibi man mu ha, sɛ in case sɛ young guy start sɛ ɔyɛ bibi, support a obenya ɛyɛ less. Na meboa no otumi yɛ wie so ɔyɛ tagging with many things. Negative vibes bebree, yɛbɛ try sɛ yɛbɛ bring wo down, yɛnka asɛm papa mfa ho. Yɛ kurom ha ɛwɔ yi, obiara na ɔbɛka, obiara, oh, wɔte sei, like wokɔ so a ɛyɛ nipa ya. Nka young guy ɔsi so ayɛ bibi deɛ, ɔsɛ nka ɛboa wo, ɔmo wɔ abɛ, oh, yɛnyɛ bibi sɛ nfa mboa no, but yɛnyɛ saa. Ɔmo bɛ try sɛ ɔmo bɛ bring wo down. Those are the challenges a mɛtumi aka sɛ yɛ face ne more wɔ ha. Apart from that deɛ, Menhyɛ da nhu challenges biara. Nnɛ ntwitwitwa no dɔɔso, nnipa twitwa wɔn ti. Bebree, bebree. Yeah, na yɛde nsɛm to wo so. Bebree. Ɔde bɛyɛ mu Africa deɛ wɔ Black tax ne yɛ mo money, sei black sei. money hɔ Ɛhɛn, saa nneɛma no ara. Ɛhɛn. Nipa bro. Yeah. Na wowɔ shows bi anaasɛ programs bi a wobɔ no wɔ ha sei? Oh, every Ɛna days bɛn na bi a biribi saa kɔ so? Every 2 weeks, yɛmfa no sɛ Saturday, 2 weeks Saturday of every month biara, yɛne 2 weeks 2 weeks nti ɛmfa no sɛ yɛyɛ next 2 weeks Saturday a, agye sɛ ne ending. Ɛyɛ sɛ ɛyɛ second Saturday ne last Saturday of every month. Nti every month biara wɔhyɛ ahwɛfo ho sɛ twice in a month on Saturdays. Saa saa. Jam akɛseɛ paa. Jams ne yɛbɔ programs. Bɔ shows akɛseɛ. Oh, ɛnna aha nika o. Paa. Aha nika, aha nika. Nti atiefoɔ wei deɛ twice in a month wɔn ni nka a, ɛhe na sɛ wɔkɔ? Wowɔ Ahafo region. Ahafo region mu a sɛ wowɔ Mmem, Akrodi, Ayomso, Gɔɔso, Vintage wɔ ha. Wowɔ Kumasi mpo na sɛ wowɔ mmerɛ a, woba ha seɛ bɛhu sɛ w'ani bɛka. The environment looks so natural from the top to the down. Wanka bɛhu sɛ yɛ wobɛhu sɛ wowɔ Africa, wowɔ Bibiman mu ankasa. Yeah, nti metwa mo ho aba. Meet Charles show ɛna wɔhwɛ no. Vintage, vintage one. Boss. Mahu sɛ ade no deɛ wɔ hɔ live. Mahu arena no, mahu boutique no, metumi ani koraa mehu boutique no. Mehu barbering shop no so ɛno soso nipa fresh girls ɛne boys no gyina mu a wɔyi wɔn ti. Ba wo nko na wo so ndaeɛ anaa wonya mmoa kakra bi firi baabi. I know sɛ wo so you began with your savings. A na woyɛ national service no. But anya Africa deɛ anaa bibiman mu deɛ we interdepend on each other. Yeah, sure. Ebia sɔfo bi bɔ mpaeɛ ma wo. Obi hyɛ wo kɔm bi, prophet bi. Anaa ebi koraa na efie nipa bi ka sɛ biribi sɛ na woyɛ ɛbɛboa wo. Saa nipa no, ebi wɔ hɔ saa. Ebi wɔ hɔ saa wopɛ sɛ woteɛ wo ma naa sɛ. Saa saa. Sɛdeɛ medi kan aka no, ɛɛ woyɛ adeɛ bi a ɛyɛ den a amanfoɔ bɛtwitwa wo wɔ nan ti. Ɛna ɛwɔ nipa bi so wɔ wɔn nso bɛ support wo. Ɛnyɛ monetary terms koraa no a, ɔbɛka nkuranhyɛhyɛm bi ayɛ dɛn Obi ka akyerɛ nkuranhyɛsɛm wo. bi kyerɛ wo, ɛnyɛ sika Saa, nko na ɛnyɛ sika nko. yɛde hyɛ Yɛde nipa nkuran. ayerɛ wo ho, kyale ɛbɛyɛ yie. Me startee boutique, memfa no sɛ me starte suaa saa adwuma no firi Kumasi, Blue Light, Adum. Adum. Menyaa obi te sɛ Kelvin, ɔwɔ ne shop wɔ hɔ, ɛne Omar, Joe mo. Omar, Ɛna Adum, Joe, wɔn Joe. nyinaa wɔ Blue Light wɔ Adum. Wɔn boaa me ka nkuranhyɛhyɛm. Wɔn nso na na ɛboa me kɔ kwan so na wɔde mpaboa no ama me. Wɔn mpaboa nso na na metɔn nya ho mfasoɔ. I see. Saa nti Wɔn nyinaa wɔ Adum Blue wɔn Light. nyinaa wɔ Adum Blue Light sisi a mekasa yi a wɔn boa me wɔ saa kwan no so. Meba Gɔɔsoa so a, me family, wɔn nso angya me mu. Nti wo supply chain no from Adum straight Adum, Kumasi. Kumasi, Ha! wɔn na ɛyɛ ne Wɔn nyinaa me. ate. Saa na meba Gɔɔso so a, me family, me maame, me papa, me nua mo, wɔn nso supportee me. Na me Gɔɔsoa so, me nso mɛ mɛsan ada eh, Mister Joe. Mister Joe. Big Joe. Big Big Joe. Joe, Auntie Fosuaa, ne ba Big Joe. Ɔno nso ɛmfa no sɛ deɛ mɛyɛ m'adwene sɛ meyɛ biara, mekɔ no na mesusu kyerɛ no a, ɔnka sɛ gyae da. Kwaku, yɛbɛboa wo. Yɛ no sei sei sei. Ɔbɛma me direction ne nyinaa, ɔguide me through biribiara a ɔno nso so boa me wɔ saa kwan no so. Na afei nso Mister Bosu, Mister ɔno nso Bosu. yɛ obi a mekɔhyia no wɔ GRA. GRA. Saa, na Mister ɔ, ɔ, Bosu. saa, ɔyɛ me panyini wɔ hɔ. Ɔno nso so yɛ obi a up till now koraa ɔne me link up gidigidi. Up till now, Up till Mister Bosu now, da so frɛ wo. ɔda so frɛ Ɔne me man a no ɔno good. nso so ɛ, ɛma me nkuranhyɛhyɛ mu, ɔhyɛ me nkuran, ɔma me encouragement na mekɔ so ayɛ deɛ meyɛ yi. Oh. Nti saa nnipa wei nyinaa wɔ hɔ. Ɛna guys bebree wɔ hɔ so a na memfa no sɛ meba soro no, guys bi wɔ hɔ na wɔba me nkyɛn, Law, Billington, Washington, wɔyɛ boys bi a wɔn nso deɛ mɛyɛ biara wɔsɔ m'asene boa me ma me nso metumi yɛ. Oh, nice. Nti mɛda wɔn nyinaa ase. Perfect. Nyankopɔn nhyira wɔn nyinaa. Perfect. Wɔn nso so ani bɛgye sɛ wɔn ne babunu bi te sɛ wo. Saa. A young man o, di nkɔmmɔ sɛ yɛ biribi sei. Saa. Deɛ sɛ sɛ na so pɛ sɛ ɔyɛ a, wode yɛ. Saa. Ɛbɛsi wo yie. Na sɛ wobɛtumi ayɛ ama no asi wo yie a, Yeah, ɛbɛhyɛ wɔn nkuran, ɛbɛyɛ wɔn dɛ, ɛbɛma wɔn kra koraa ani agye. Saa. Ahwɛfoɔ, metwa me ho aba. Yɛnwie nkɔmmɔ no, meba bɛbisa no some critical questions bi a I think sɛ woyɛ youth anaa woyɛ young man a wobɛpɛ bi ayɛ dɛn atie na wahu deɛ wobɛyɛ. Ah, vintage. Boss. Ah, boys ne papi o. Yɛ pie to na yɛ pɛ sɛ yɛwɔ o. Na wo metie wo nkɔmmɔ na asɛ wopɛ sɛ boys save save. Na wo ɛnwom so aba so wɔ dɛ. Ɛnɛ so ntaadeɛ no aba, ɛma no brɛ so fresh. Service sika yi kodi no esua o. Nti wo pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ boys ɛwɔ sɛ boys no yɛ dɛn? Yɛn save. Te sɛ Woyɛ sure sɛ wo luck bi na apia ma wo. Wo luck bi na ahyɛ ne ma na wabiebie boutique ni. Asa mo yɛn ho. Luck wɔ wiase ba wan put effort a saa luck no koraa mma wo so. Luck wɔ hɔ. Ɛwɔ hɔ but ba you have to wan put put effort effort. a luck no koraa wonnya. Ɛyɛ adeɛ a ɛwɔ wiase te sɛ deɛ mede kan kaeɛ no ɔn sɛ. Sɛ service sika esua nti, but wo na ɔsɛ wo plan wo life no yie. Te sɛ me yɛwie school no, me namfoɔ no bi wɔ hɔ a na wɔyɛ service, ebi a ɔwɔ Gɔɔ so a na ɔyɛ service wɔ Accra. Accra menni relative biara wɔ hɔ, asɛ mekɔ han dan, me depend on me ara me ho, sika biara asɛ me ara, but mehu sɛ daabi, ɛwɔ sɛ me force bɛyɛ service no wɔ Gɔɔ so, me nhan dan, mɛkɔ aba na yɛasan anoa aduane wɔ fie, menya bi ayɛ dɛn adi. Tirim dɛ. Saa nti mekɔ ba a, Saa no nso na ma saa bosome sika no, mɛdi bi koraa no a, kakra bi da hɔ a mɛtumi de ayɛ dɛn? Ayɛ biribi. Ana ntwɛn sɛ ebia bɛnya sika kɛseɛ bi na wode astate biribi. Te sɛ deɛ medii kan kaeɛ no, me state no yɛ me phone. Menni shop biara, me phone na me use ara kɔpem sɛ Nyankopɔn boaa me a matumi aduru bɛpɛnso a mayɛ dɛn? Maduru yi. Nti saa na mɛka akyerɛ m'ahwɛfoɔ ne me age mates no. Vintage, two bottles pɛ wei, ɛmmɔ down so o. Two bottles mmɔ down so, ma me nyi sa. Baabi a so bɛgye w'ani a, nya biribi ansa na woagye w'ani. Eh, that's simple. Ɔwɔ sɛ ɔnya biribi. Nya biribi ansa na woagye w'ani. Because sɛbe sɛbe obi a n'ani koraa afira no, wɔto boɔ a, ansa na ɔbɛto boɔ no. Saa, ne nan si biribi so. Na wonni hwee na akɔgye w'ani. Nti ɛnna nya biribi kakra. Waka m'asɛm, waka m'asɛm. Vintage. Big boss. Mebɛbusa question bi, mɛnkɔ tena ase. Mepa kyɛw yo. Yeah. Mɛ vintage mɛ mmra wo boutique no so. Boutique no wɔn nso yɛfrɛ no sɛn anaa the same name na ɛda so? Junior's Closet ɛno me start no mede me din Junior no ɛna ɛstartee nti meyɛ no Junior's Closet nti ɛmfa no sɛ last last 2 years na me starteɛ no. Me starte no December 14th, nti me startee no a yɛyɛ no ara na yɛsii the following year mu na COVID ɛbaeɛ, nti ɛno bɛyɛɛ challenge kɛseɛ paa because na ntumi nkɔ baabiara koraa na wakɔfa nneɛma no aba. Wowɔ da koraa na ebi wɔ a ne gyeɛ no ne nsɛnsɛm bebree, nti ɛma yɛto yɛbo ase na yɛde ɛhɔ no profit no kɔhyɛɛ barbering shop no mu. Oh, nti COVID no ɛ affect boutique no? Saa, nti ɛhɔ no metena ase na mehu sɛ daabi, sɛ COVID ama boutique business ayɛ slow a, ma mempɛ other venture a wohwɛ a ɛno deɛ, COVID or no COVID no, ɛbɛfɛkye wo something kakra, ɛna ma mede startee barbering shop. Barbering shop no. Ɛno nso so yɛ Junior's Barber Shop ɛna mede startee, nti ɛno nso kakra kakra ansa na yɛbɛbie Vintage Arena a ɛyɛ pub. Ahwɛ no deɛ, m'ani abɛgye wahwɛ no ha, m'ani abɛgye wa. Nti wɔ three businesses like barbering shop, boutique ɛna a pub. Me, I call it a pub because ɛso kyɛn de mehu no Kumasi ne Nkran. A big arena, and the names as you call it by its name no, arena, ɛyɛ arena nkasa, ɛmu bae baabi a ɛyɛ spacious, mframa fa ha kama. Nti adɔfoɔ, abusuafoɔ, yɛn afofoɔ, mo a monim Junior anaa deɛ wabie shop a yɛfrɛ no Vintage anaasɛ bar our boutique yɛfrɛ no Junior's Closet, wontwɛn deɛ yi, mema ba ha bɛdi adanse no hwan biom ka kyerɛ me hwan biom? Enti no ahafo deɛ, sɛ yɛbɛkɔ baabi sesiaa, kɔbɛ baabi adwodwo yɛn ho kakra a, kɔtena baabi ma mframa afa wo ho na woanya wo chill chill beer or Guinness or any of your favorite. Vintage Arena hɔ na ɛsɛ sɛ obiara ba, hɔ na ɛsɛ sɛ obiara ba. Nti Nana, ɛdeɛ na wobɛka atwa to? Your last submission, wohwɛ wo vision na wonyaayɛ baabi a wo start firi yɛ like a boutique a, COVID no koraa saa de ne ho bɛgyee mu. COVID no de ne ho bɛgye mu, wante ana wokɔbie barbering shop. Barbering shop no hu sɛ ɛno nso so gu kakra so no, ma memmie arena ma amanfoɔ bɛtena ha sei, na sɛ obi wɔ biribi bi a ɔsɛ ɔtɔ nom a, na sɛ ɔtɔ di a, wɔnya bi atɔ adi. Agorɔ buroni bɛka sɛ ayɛ successful, agyina, nti wɔ sɛ obɛtumi hwɛ biribi frame nti ne ɛbaa ha sei no. But ɛdeɛ afotusɛm anaasɛ deɛ nkuranhyɛsɛm na wobɛka ma wo age group no ɛnyɛ bi de ato mu tuma mu sɛ ɛnka akyi, ɛnka akyi, baabi a wowɔ biara, baabi a wogyina biara no, wode biribi si wo no sɛ wobɛyɛ a, wobɛyɛ dɛn, wobɛyɛ nsɛm bɛn na wopɛ sɛ wɔka ma wo age group no tie? Okay, deɛ asɛm kakra a mɛka akyerɛ wɔn ne sɛ nipa biara wosi so a, wowɔ passion bi for something, wowɔ interest wɔ biribi mu. Na mesii so, yɛmfa no sɛ na mepɛ clothing paa. Ɔpɛ ntadesɛm. Ntadesɛm, SS, mekɔ school a, me chop money koraa mɛtumi de atɔ sneaker, those kind of things. Nti coming up no, mehu sɛ okay, adeɛ a mepɛ ni, adɛn na memfa nyɛ biribi na menya biribi mfiri ho? Nti ɛntwɛn nso sɛ wobɛtena ase wobɛnya shop ansa. Me me starte with my phone, WhatsApp, wowɔ IG, wowɔ Facebook, post nneɛma bi fa to hɔ, wotɔn biribi sei, amanfoɔ bɛ support wo nkakrakra, wonya income firi mu a, Wobɛnya shop na woastarte. But wobɛtwɛn sɛ ebia kyale mepɛ sɛ meyɛ sei menni sika nti no ɛɛ mete hɔ. Wobɛtena hɔ a wonnya mmoa mfiri baabiara. Ghana te sɛ deɛ medi kan kaeɛ no, mmoa a yɛnya firi biribi mu sɛ woyɛ biribi obi bɛboa wo ɛsua. Nti wo ara woamboa wo ho anduru some extent bi a, amanfoɔ mmɛdi w'akyi. Nti saa na mɛka akyerɛ me nua nketewa a mɛfa no sɛ me age mates a wɔhwɛ me. Wowɔ biribi passion wɔ biribi mu a, fa da no adwuma na nya income kakra so yɛ dɛn And firi they mu. should take advantage of the social media. Social media hɔ, ɛhɔ Wɔn yɛ wɔ platform tɛtɛ no kɛseɛ. social media. Social media, Metɔn mpaboa, Junior's metɔn Closet, ntaadeɛ. me posti, na menni shop biara. Wɔn bɔ container biara wɔ baabiara mpo. Me posti, menya sika na mafa nneɛma no abɛgu dan mu. Wɔn a wɔwɔ gɔɔ so bɛdi adanseɛ, me nnamfoɔ a wɔbɛn me nyinaa bɛdi adanseɛ. Wopɛ bi a, na woaba dan mu. Ebi nni hɔ a, na ma wɔda so abrɛ wo. Baabi a wɔ biara, ɛduru baabi no afei deɛ ɛnyɛ gɔɔ so nko ara na meyɛ no. Me order nneɛma, sɛnde nneɛma, deliver nneɛma kɔ Somenya, Takorade, Techiman, Sunyani, Berekum. Wo deliver goods wɔ Techiman, Deliver Somenya, kɔ, Takorade. me deliver kɔ You just began, you baabiara. began with social media. Social media, me phone so, obiara wɔ saa, obi anya wo contact ebia wɔ Facebook anaasɛ obi na alinke wo ama no na wa whatsapp wo, kyale mepɛ mpaboa bi sei na wa sɛnde picture ɛyɛ sei, watua wo ka na aso ama ɔmo so asɛnde akɔ akɔma no then wanya watua mpaboa no ka na aso wanya wo social kakra wɔ so ɛno ano kakra Oh, kakra vintage, saa vintage, wakasa, kakra wakasa. kakra saa. Atiefoɔ, wantena ne to so o. Ɔ take advantage of the social media, WhatsApp, Facebook, Instagram ne yɛde di agorɔ yi a, Twitter a yɛde di agorɔ yi a, sɛ ɔno no hu sɛ no, Ma memfa bi ntɔ mpaboa, memfa bi, ma memfa bi ntɔ ntaadeɛ. Menya, menya cash kakra yɛ dɛn? Ɛfrɛ m. Ɛnnɛ hwɛ, ɔwɔ Junior's Closet, ɔwɔ ne barbering shop, ɔwɔ a whole arena. He calls it arena. Sure. Vintage is the place to be. Vintage arena. Numero uno. Aha na mede dwumadie no bɛsi. Mɛsan aba ha bio ama yɛadi nkɔmmɔ bi. Meda ase.